Yaw, a quick comment on this issue. Ka coup d'etat deɛ, nka Yaw ɛto atwa o. Akonta, mekae mmerɛ bi ayi Papa Archbishop Nicholas Duncan Williams ne onua ayi Paul Adom Otchere interview bi, ɔkaa sɛ mframa bɛyɛ astart bɔ ɛwɔ Abibirem. Ɛwɔ Abibirem, titiriw ne yɛn wɔ West Africa ha sei no. Sub-regional. Ɛyi leaders ne political parties ne politicians ne nhwɛ yie na wind na ɛba n'ano ɔden saa Arab upspring ne saa nneɛma nneɛma The no. Arab Spring ne hyɛ ase. Ohun sɛ ebi ɛbɛ start ɛwɔ West Africa ha sei a, ɛno no ɛbɛyɛ led by ohun yɛn na military, military, military sɛm no, nti ɔmo ɛnya ahwɛ. Akonta, ne nyinaa twa de ba besi sɛ ɔba West Africa ha sei a, akɔhɛ Niger kuro yi esi hɔ yi, ɛdeɛ na Nyankopɔn fa nom ɔman no papa yɛ ne politicians no wɔn ɛyɛ ɔmo ayɛ kuro no. Ayɛ kuro no kuu no nya de papa a ɛwɔ si yɛ sosɔ soɔ, but Akonta, ne nyinaa twa de ba besi sɛ yɛn politicians yi ɛbɛ ɛhenfa ɛna wɔn de ɔman no And you akɔ could see akɔduru. Say the youth. Yes, o de ɛhwɛ nipa egu stadium Oh, hɔ. the youth oh. They are so behind this Yes, o de military ɛhwɛ people. hwɛ ɔpagya ɔmo nsa. Yes. The youth oh. Akota, boys na lose hope, girls na lose hope, young the younger generation no, but sɛ ɔmo anstart ama boys no ɛne younger Anidasoɔ generation no anidasoɔ bi na ɛyɛ se yaa It will trigger. Minister baako apack sika agu ne dɛm na obi akɔ akɔwia bi ne yɛka ne saa ne yɛ seresere, yɛde kɔ court, yɛde kɔ We are court, sitting on yɛde a kɔ time bomb. Akonta, explode a ɔho na saa adeɛ no kora asie no, ɛyɛ me hu ɛde ma yɛ politicians no a naano yɛse MP bi soso abɛnya accident wɔ Nyinanyini kwa mu wɔ forty something thousand dollars ɛna na ɛda ne kaa mu. Ei, wowɔ opposition mpo ni na wobɛwɔ aba mu. Kwabena Mintah Akandoh. Yes, Akonta, nti ne nyinaa twa de ba bɛsi sɛ sese deɛ ɔma yɛ ne sɛ wopɛ ɛkwan a ɛtia wode The bɛnya wo quickest way of tam a, making money. Just join them. Just join them. Join the politicians. Ɛna Akota, hwɛ yɛn parties, NPP ne NDC, nipa no korɔ ɔba party no mu no, wɔn nya adagye ɛnkɔ n'akyi nkɔbusa n'akyi. Criminal biara na ɔde ne ho akɔ akɔfɔrefɔre wɔ mu Wahyɛ na ɔma party sɔ ne mu atadeɛ. na yɛahyɛ ne party atade. Ɛwɔ kurom a Na- yɛnim young Ow! girls bi, all of a sudden they are super rich. Yes, Akota, these guys, ɔmo yɛ classmate o. Ah. Ɔmo yɛ Nti wo na mo asɛ wo bɔ bra o. Asɛ wo deɛ wa mmɔ bra, ɔyɛ o classmate a, sɛ degree a wo ne ne nyinaa na ɛkɔkɔ yɛɛyɛ, sɛ yɛ masters a, wo ne ne nyinaa na ɛkɔkɔ yɛɛyɛ, sɛ yɛ hwan wo ne ne nyinaa na ɛkɔ, but hwɛ, within some few months, ɛba ne sɛ na wotumi ba bɛm 4 years na obi ayɛ rich ya boro so. Superfluously rich. Aw, pro minka ne sɛ areas ɛyɛ Plush expensive. plush Akota, areas. ɛhɔ na ɔmo teteɛ. Hwɛ adan a ɔmo tete mu, ɔmo yɛ Diamond. classmate o. Golden. Na Akota, wei ohun a ohun wei a na Ohun wa na ne bo fu. And in life, the vanquish is always winching. Akonta. Nti sɛ me no ohun a, ayi anya abudua bi na ne ɛne ne wɔ ha yi. Fine. Esi Na abudua meyɛ bi akɔ ADC wɔsi fie mmienu. Oh. Hey. Akota, and yɛn saa boys yi, younger generation yɛn, ɔmo ani abere na asɛ wɔ wɔ wɔn yɛ yi no, Akota, they have nothing to lose o. Ah. Wɔn wɔ ne yiri ni ba. He does not live in a glass house. Nti when he's oni throwing saa wo stone, ah, Awurade a ɔmfa ho. Oni saa wo mansions ne wo cars ne deɛ ne bi o. Sɛ yɛanhwɛ yɛ na Nti, biribi adeɛ a spark mesuro no ketewa no bi a ho. Adeɛ a mesuro no, yɛ politicians no should start giving boys no hope than sɛ bɛɛ te sɛ Okay, Arab Spring no. Esi yɛ na Saudi king atu kwan. Odu airport na ɔyɛ press conference. Ɛna ɔma obi a wɔde 18 years biara, buildings ɛwɔ hɔ na ɔma obiara free accommodation. Ɛna ɔma anya 20 years above na obi a ɔyɛ ready sɛ ɔbɛware, ɔsponsor a wedding ni. Yes, Akonta. Saudi king. He sponsored weddings. We should start Ɛna easy tension wɔ Saudi Arabia. Na wofi sɛ Saudi Arabia sɛ Egypt ne Morocco nneɛma no bi hyɛ ase a, nka the Arab world was finished. Ɛdeɛ na Africa, adeɛ na Africa, West Africa, Nyankopɔn amfa nnom West yɛn. Africa, yɛsisi yɛn nkurɔfoɔ. Ɛyɛ too much o, yaw. West Cool, African no leader nyɛ adeɛ a ɛnya yɛbɛsosɔ ɔne so n'abusua nya ne ho ama ɛyɛ so visible sɛ wohunu sɛ ɔdi yie na wo ho kyerɛ wɔ. Adɛn? Adɛn? Ɔmo Abusua, aka yɛ ho bi. kɔ aba.